Agyemang. Zoom. ATI. Nanan mo nyina fi shapa. Zoom. ATI. No so ma munyina fi shapa. ATI. Kasi aye translate the Asante Asia. Zoom. ATI. Na say the Asante in Asia. ATI. Asante Zoom. Asante se possible ahafo. Zoom. ATI. Ashanti hanyina broni beka yene nyina. Zoom. So wa ka Asante na Asante na bonima na wo chire beye Asante Ashanti ne Western Ashanti enti bono ahafo Asante mantem ase rawura so kan ATI. No ne yakaza Asante hia na chire ye nyina ye behia ama Asante tumi ya dwendwene ho abusi. Zoom. ATI. Ya ne nyine ba behia matumi ya dwendwene nsem ho so siti. Zoom. Aisha mu so Asante mu nya ma ne eno ne kakraka e wo man Asante mu nya. Zoom. ATI. Asante amane se inhye mu ne kese pa tumi pa kese pa no ene san hye mu isi. Aisha mu so ne de hihye Asante amane ne de ache nyinara. Zoom. Aisha mu so Asante amane ye de hihye ya ache nyane ye de tren no. Zoom. ATI. Kasem abai wa ye Bunu region, Bunu East and ahafo Zoom. Asante region. Sin nanse abaka se mo ye Bruno region, Bruno East and ahafo. ATI. Asante we baba kwa nkroma penso. Zoom. ATI. Asante we baba kwa nkroma penso no. ATI. Asante no. Zoom. And Western Ashanti no we ye. Odi ye Bunu ahafo region. And Zoom. Puni de Bruno ahafo region. ATI. Kwa nkroma no on piasem kro ka se. Zoom. Si samre no kwa nkroma obi anim se no mpa yasem nko o kan se. ATI. Zoom. Share me share no. Ohini biara baabi owo bia ende ensesa se okosum baabi osun. Zoom. Ni biara baabi o share biara ensesa also okosum baabi na osum no. Zoom. ATI. Aban dwuma ye se nkoso na eyinti no wo ye sa region. Zoom. No ye sa ba mamuo nhye sa ba dwuma bekoso eno nti ena otie sa region. Obia no osum sikadwa bia ye te ko se ya ye Braham region eno nje se wosum ha wood ye wonya fa ho die. Zoom. Bibia na osum sikadwa ne se akoti sa region mantam na eno nche se wonya fa ho die ana se won sum sikadwa bio. Zoom. ATI. Ye ne ayese ye tiwa ye kasa no me kai mu nyinara. Zoom. Also men kan che mo ka mo titru o mo ha o mo kasa no o kai wo biara. Zoom. ATI. Zoom. Ye ne macho se chincha ye nshi obi so masum ye. Zoom. Macho ye nshi obi so amasum ye. ATI. Unya sa wo sum sikija. Zoom. Ye nyira ye unya sa wo sum sikija. Agyemang Badu no di Dormaa he no try dey wo government boys school. Aha no so try me wo fa kwam twitwa sa no go di Dormaa. Zoom. ATI. No try the government boys school I say. Answer no kwakwe Dormaa he obe so ache na kwa twitwa na kwakwe Dormaa. Zoom. ATI. Teacher government boys. No, try the government boys school. Zoom. Ha enu so ayansa no Sa kwa. no go ye Dormaa. Sa no kwakwe Dormaa. ATI. Enra sa be bro champion ba na ye kom de patapase ye. Ko na no so entwa hine no. Zoom. Nra ya na bro champion ba ya patapa. Enso emo antwa ahiye mu. ATI. Sa tu okum Dormaa kusi ma wodwane ko wampam me na me ye. Zoom. Sabe opem so okum Dormaa kusi ma wodwane ko wampam ona ye. ATI. Woma wo mu dwane ko wampam no eye na ye penso. Zoom. Mo mu dwane ko wampam enye no enye penso. Etidan ATI. obi be so sesa abakose me wo ho. Zoom. Because mo wa e nim se say na asie. Oh, opem so penso no. Adenti na na obi so ma pesa no. Zoom. ATI. Adenti na obi pesa so no. Zoom. Bi ni ka se mekum Dormaa kusi a wo se yo ya. Zoom. Ni ka se fun Dormaa kusi abena ya o ya. ATI. No kura ekun na mpa. Zoom. Kura ekun na mpa. Zoom. Ekun na mpa. Wampam na mkota. Zoom. Pamu ana de se Dormaa no. Wampam anu kota. Abedi ATI. Zoom. Asante ni pe ya ye di da. Zoom. ATI. Ni go go bebrebe. Zoom. Ni Asante ni pe ya di da. Se ni ahanta ni dwe ai di da ya sumi. Zoom. ATI. Wow.
Obia mani referee no sa. Zoom. 88. Ma obiara referee no ho ade asie de na asi abakosam de abakosam. Zoom. 88. Na nan ma sum me nyina wo mo ha wo mo nyina no ye ne wo mo ba hihye ne nyina pepepe. Zoom. 88. Buru na omo mo sum na nan mo wa sum asia ya awu no ne nyina na ba hihye nyina pepepe. Ewe duma se ba ne ba kwa chichire ho. Zoom. Duma se ban pa hene ona ma ne ba kwa chire ho. Biara ne wo betumi asi hene se ban pa hene amfana ma wo biara ne wo betumi. Zoom. 88. Ma biara ne wo betumi akosi hene ho. Zoom. Mo fa buno region non kwa hye chire. Zoom. Mo de kono region aso cheese na se bono ko se chira bro e betwam. Zoom. Buno east so me ka achire mo. Zoom. East so ho so o ka ho asem. Ye ne yeso achire me no nyina na me hemfo ya mama hene ne yen. Zoom. Mo yeso achire re biara na hemfu no wo mu na ma hene ne wo mu. 88. Gazette mo obi nya hene. Na ma ne e mo bi nya wa hene. Gazette mo obi nya hene. Regional house on aso won ye fa gazette kwa ye start to try ya. Ahene de ne so so achire me no mama. Zoom. 88. Zoom. Ahini ne se wa fa amane kwa so no so atie Asantehen na gazette ne sa ka hisem no de enye ne didi hene. Zoom. The pro is so obi a so no ye wa bibia wo hwe ye. Zoom. No is so bia ho no e wure kire on so wo hwe ye o. Enya me pen so. Zoom. Otumfuo so ababi o pen so dabi. Enya me pen so. Zoom. Pen so. Wa so o be ma bia me so ma be ma e de me be se ni. 88. Enye ura pen so dabi da. Ensem furu na me ntimi nka. Zoom. Enye ma e pa no ntimi nka. Kansa me de tete me. Zoom. Zoom. 88. Kansa me de tete me de ensem furu na me ntimi. Zoom. Yes, that is no nam fi ewu no mu nti. Nti nsem enfata ho ne de onka. 88. Kansa mo nya hene di na se unnim nyansa mo ntombo ase me fa ma ne ka ase me ma. Zoom. 88. E wa se de so be sia amane na de amane akasa. Zoom. 88. Agyemang manana mo ti tare committee na abo him pesa o reconstitute bio. Zoom. Na man bo 88. Otumfuo Osei men kan chiro. Standing committee Asantehen council. Standing committee no. O pese o san hye no. Zoom. 88. Buno East ahafo regions ni nyina ze o se e reconstitute representative for na aho ye koso wo buno enkura wo so wo se e pagya ye nyina me be ma ye le be pagya ye nyina me akọ. Na man bo na emra ye sa standing committee no. Ni enchiche regions ni mo. Ele ya chiche mo no. Buno East ahafo Ashanti region. Omu nyina o se enye nipa besio anan. 88. Jape from drobo na sa so no ote. Zoom. Drobo hene oti japo krom asase so. Na sa me 1948 na me o pagya o drobo. Drobo 1948 na kwam twitwe pagya no. Zoom. One me be there. 88. Ni bia nkwanta nyina ne pagya mu dako. Zoom. I was for pagya jape from I was say e dey tin wan kanche. Na wo Asantehen na pagya na na so pagya japo kuma wo ti na asase so. Was the identity na yanka anche. I know it. 88. You say unsi help you. Eni so ti ani tunsi ase. E jape from so dey tin ya pagya no. Zoom. Ti ase japo kuma wo ko tu no asase no so no. Identity na pagya no. I know so there no. Ni no na enu firi hene. Zoom. Am akwatra ka say puno ene ye nkonko aso. Won na do obi ya akwa. No ka so bi ba. 88. Ya no kwatra ka say puno ye nkonko aso. Obi afo bi anya akwa. Aha wo ba ye hu so ye hene ni wa ye metu ase ma obi wo aja wa aja. 88. Oba be ma hene. No wa wo shenku aso no se ne ma na e mo bia ya akwa. 88. Aha wo ba ye ni yesu so me Asantehen me so se me hene. Aha oba Asantehen no amu. Jami so Ma mu ye duro. o ma mo ye Zoom. na wa ase Na wo tra wa ka say me bring obi me shima say. na wa tra ka say that men plan na mum obi emra me shema se ne se man hin na wa pe na emo no. Zoom. Enkura wo ho nyina wo se me pagya ye nyina. Brekum ni no oto. Ya wo mu ko meeting de wo aja wa aja. Enti no mo se kan cha mo enkura wa fata so pagya wo mu nyina no obe pagya wo mu
amom na so mo ayedu ono on ka se bra na be yakwa o peda no ya ma hene Jom. Emi pede ni pa ma ni mo ayedu a na me kra me fie nya akwa me se me pede mo ayedu a wo de Jom. no pede obi ama na ye ma hene ma ni mo ayedu no wo to za on pini mu ni pa ko na ye wo akwa what be that Jom. Oh, banda ye nyina ye som ha. no ene banda o mu nyina aha no mu so Nyina ha nya. eno ko mo ni banda ha nyina aha no mu so Usa me pro ni ba wa na som ha. Jom. enti ne friend West Asante no o mu nyina na aha no mu so Dormaa what ha. Dormaa ha no ni nyina Na da bada pa mo de ye ne. so ye bia no patapa How me nyang and so here ye nyang wo ha. Aman ni kwa biosiam enu onya Jom. Ama ni papa sa me ma bo ni papa. Jom. aman akese mampone adansine bekwai kokofu omu nyinara dwapen akese Ye ni examine. be kumawu omu nyinara Jom. Jom. edebio Ye ni examine. omu nyinara ne ti ranchen Ni pa wo esi ye wura no na wo ni papa ko so nya wura no amede wo ye de. Jom. na ahemfo akese ntise eti ewura nche ewase na nipo ba mo oso ma tra ba bia ode ye do ye de Jom. Wo nya wo de ta ho na ya mfre to asem. Jom. na tra wa bi tra Chame. John Wo say I was here chance. Jom. Mema standing committee chance na recommendation pa. Minko bi wo ati akam wo pro ho o se mpagya wo mu. don't force standing committee ne sa ehye no hufura on be trans no ma hwehwe mu nkura ti aka mu wono a omu fata se be pagya wo mu no amuma yedu no yamfamra yan kampu nkyere no Yan ko bo brekum he no no mu je du wo pro oh region. yeah no matuma akwa na brekum hire no mu ayetu adu e wo pro region wo ayi makam East so ya ti akam na mere se besi. bono east susu ya ti aka mu nyina so obehwe ni nyina ya ya sisi na omu so mu ayedu wo So oza me rena ya ewo mo yi bi oza me pagya me ko kan ho bi ama pagya ya ko kan. Jom. so obehwe ho dia omo ye oso pagya wo mu nyina so obepagya wo mu na oso so obayi Nu se se be me ko kan. na ye we bia na wo sampa be ma bi wo Ghana ha se John Na me kai na nan mo se re free ho a sa santima that ya. na no Otumfuo Osei me kan kyerem no wakaa mo se mo refi mu ho a asantemai eda ho etiase Jom. Wa wo ti akonya so ehu wo mu na so ni panim ga sa se wo ntime nkoma asantima. Koma konya to na ko. Jom. obi bia na oti akonya so ehu wo mu wontimi nkoma asantemai de wakonya to ho na ko be Jom. Wọ́n ti mi àfa àwọn àmọ́ àfọ̀dé àmọ́ àsàntìmọ́ ẹsẹ̀ dẹ̀ tìrúbà kò dé ẹ̀dẹ̀ yẹ̀ díà. Jom. Wọ́n ti mi àfa àwọn àmọ́ àfọ̀dé ẹsẹ̀ dẹ̀ ẹ̀fẹ́ ẹsẹ̀ ẹ̀gbà káàsì ẹ̀yẹ̀ díà. Jom. Náà ni ẹ̀dẹ̀ jẹ́sẹ̀ wọ́n nọ àsàntìmọ́ náà ló sì kẹ̀dá. Jom. wontimi amfa ho ma afode sirmo mu di kan ede ho ba afode twimba kodua ene ho ba afode asanso kofo ono ho ba afode nanan bi mo ankasa mo nananom ede ho ba afode ekosa ekoipa zemo antimi anya sadia na wo fata sa otna konya so na so nyanto Náà mo yà mẹ́ aduane náà ayé ẹ̀dẹ́. nanze ya ko ya duane sem Ẹ̀dẹ́ aduane náà ayé ayé. duane ya ya do Jom. Ẹ̀dẹ́ àkókò dúró ẹ̀dẹ́ kó máa àsàntìmọ́. Jom. mo akoko dro pa ede kuma santema no ira Jom. Káàmù sẹ́ mu rẹ̀ yé. Otumfuo Osei me kan kyerem wo kai mo hwe ni ye Jom. Káàmù sẹ́ mu ẹ̀dí kó pìm ní mu nyinaa yé bi. Jom. ka mo di kopi nyina ye bio musaye sumpa a me na beso me na ba beto aso Jom. review o tamo Yà àsàntìmọ́ wọn ní afra ní wọn so yé bi. ya sa kwa oni nua fra ne wa ofenso omso mu ye bi Jom. Ifá yé bi ansa ni yẹ ba. Adé ni yẹ de yẹ fẹ yẹ suo sí ebe fẹ ni aka no fẹ no. ya na nanu ma ye bi aduru ye so adenti ye so ye pen so se bebe ni aka no bre no Sẹ́ mi káàmù sẹ́ àsàntìmọ́ dàtí àsì na yẹn mu na wọ́n sẹ́ ẹ̀kú máa ń sikẹ̀dá. Jom. ay se santema etiase na etiase dia
na yɛn na sɛ de sɛ ɔne ɔsɛ akuma sikadwa Onya sɛ bibia this Otumfuo ka this Otumfuo ka. Yɛn sɛ bibia ti sɛ Otumfuo aka no. Jeba ko dia wa ka wanga so ko busa Asantehen bo tua no ɔse nanam de mo be ma kyema. Ko dia ba ya ɔse nanam apagya me nsa me de mo bɔ afɔde ma Asanteman. Wɔn kɔ ɔkasa ɔkɔ busa sikadwa ansa. Dabi asem da mon ma ene se wo begina ho aka pempa me hu se waka nti wo ka na no kra na ho ye hia na aye na sam no da ho a na asrem mum pamu na mun ka no kra na enna ho na munya se ko busa munya sa ko duro no na ho ka kire mu e ni sa ko duro ndi afa ko nya to na ko ne empedi obetumi akwa mai